Abusia ya mama tia mama kwa bebra so mamu ni ama odo biso nsamo ya bobo no pay ya bani ya de babe somo ensam ne doso na poso ndie abusia ntete aboto so performance nsam jefa pono so chese odo ani che ni je man ni mu a amadodo ono a na ahyase etwe wo madehye de efri ni je abonten so na nyina eye ECOWAS mpanifo agina si a wo masie se omo de asrafo ekọ man ni mu entia na enu ache susu no konfinfi mantemu a na ye tete ene se owura bia otwi ambulance ye se abaya sadwara se ya ye de emakuafo no se eje se wama bi so ode fa bum kwan so akwakotonto de amamanfo na ja de to atwie ena de se wo kofori abonte so ye kira de a homo so makwa nyina se ya na ese na abanso so atwitwi nani wo ho we ni afoforo pinu a ene akekese ne se kase ababi a wo bia na no pai ye ba ne de aba besomwo me de ede na ya bo amali bia bogabusu enye brey na finsam ne yenkumo nkasa enfamamo ye de mo hyase de afri Niger abonten eso na global info analytics wo ene o matenase de wo mani edi nsam wachi mo be ka hye ne so ye de betu manim se ECOWAS amama mpadifo akwakohyem wo Nigeria bonten so a wo ma akwakosi gina ye se de yekoso wo Niger bonten so no wo ma eka che Niger sojafo no se so mo mpere no a wo mo ensam for man no ema adehye ne sense wo mo ebe yo madwene se wo mo gi o man no akenten so na buzua ene mo be na wotwe ne twam ema meeting no mo kokoye no na eye ginesia no no masie se ba bia dro no de enye brebre ma ba tosem bia wo mo ede asrafo eti asojafo no wo Niger bonten so no makwa akogye o man no ede free asojafo ne nsam wo Niger na se ginesia no nam so ema asojafo mperimfo a wo bibire matoya se nyina ebe ye nhyiamu na no eye yawada ni fiada ene na no memenda kura no na meeting no ebeweye na enumu oni atete se ba bia dro no dia sojafo no kwa na beko na breko a wo mo ebeko na sesei obia entimi enkyere and am some global info analytics for atenase ene Ghana ma de hye bi no ma didi nkomo se anamo a empedimfo atuo se omode asojafo eko Niger no ma akwakoje oman ne de afri Niger sojafo ensamo no Ghana ma de hye ene eye ECOWAS empedimfo ya adwene ana omode Ghana fo bebura pem ne chire ena edisa nkomoyi na global info analytics empedimfo chese Ghana fo dodo no a emu be 52% de omo echire se anamo a empedimfo etuo titiru mampeni na nado danko akufado ene eye ECOWAS amama empedimfo no wo mutu so omo de asojafo eko Niger bonten so no wo ene empedimfo ya adwene a enye ye kra se empo sana mombi sa ohono mo a na nke betimi afa kwan foforo so na yetu sana mo no sense ye be ya adwene se chenchena ye de asojafo kwa koto so man so na wo ma age o man na ede free asrafo no ensem o se ye woni pa binom so a wo ma ade o mo di nkoma na o mo so o mo chese be bia ebibire mama tituru ne ye ne wato e pharmacy no ye man na ba bedru no e wom se ku nya de pa a wo se ye so de ne so mampanimfo ne bi wo mani so de hu no ene kwan ye o mo fa so bu o mo man no eka ho bi ena sa ne ma wedum nyina esisi edina kese mu be aduanan nwotwe be 48% de na kese wo mo susu no wo mo eya akofo aso se wo mo ene mpedimfo ya adwene e wo sa akwa no so na de nyina mu no global info analytics mpedimfo de to Ghana ma de hye nim se anamontuo no a wo mo etu no ase Ghana ma de hye dodo no a penia ena wo mo empene sa anamontuo no a ECOWAS amama mpedimfo no wono A2 no ya to akase no so na ya de mo akọ South Africa bonten so na nyina ye Niger nkomo ya na enumu oni ate se South Africa mampene openi Cyril Ramaphosa ene eye ne mpenifo akọ sigina ye ne cabinet atenase ama wono ma age atum se da bia dro no de he sesa no mbakọ akọ se so ma de hye e de afri Niger bonten so wo se South Africa man nyina ka eye West Africa ama man nyina ho na de akọ so Niger bonten so no wo ma akasetia se eni kwan se adehye eto aba edi ya ban bi edi mampani bi na kwansini asojafo se an na mamu a wo buo no ensoye ni enye efe enu nti wo makwa kotu aba na ato agu enya de papa e wo se ba bia befa bia no yesoso so wo mo South Africa man na kire so wo mo ta West Africa ECOWAS amama mpanifo ni nyina wo mo anamontu wo mutu na kire mom na ke bia kwan foforo bi ye betima fa so ahwa
ama asomdua ba enka ebeboa sense bia ye de asrafo ekọ manim no so mfi se ebia anamontu a wo so mutu obia no wo mo atu ama asomdua ne nyep chese ba na ema enama bia wo mutu sa na mo no eno ti South Africa man pere kire se wo mo te se ye no wo mo ewo South Africa this year be aduonumiensa 23 ena ewo Niger Bonten so na womo eye ntotoye na mo akwakosesa womo nyina de afri Niger Bonten so ebinimo eye adwuma se adwumayefo ewo South Africa womo embassy a ewo Niger ena ebinum so no edi juma hudo pinu a ewo Niger Bonten so eno na Sarah Ramaphosa South Africa mampani ya chese bebi edru no a ECOWAS ama mampanimfo esigina yeso mo de asrafo be kono omunim ne yebekọ akosi akire omo anim ne yebekọ akosi eno nti anama omo edi san hyehye ne agu akwamu a enne ne kire ya omo mpese be jensemo ansana wonum atusa na mo no nti South Africa omo de hye be aduonum yensa 23 a omo ewo Niger Bonten so no mo kire se omo ekọ Niger no ma akwakotwe mu nyina edi efri ho no mo akirei emudjo no mbesa so de adehye na ko no makwakoye adwuma wo masaso edi wonu makowei eye de efri South Africa Bonten so eba abzia yento aso ne yemfamo free Niger nsensem no mo ne yemfamo enkomfinfi mantemo na entity abato so perfect nsam jefa pono so ekire se abrante bia wotwi ambulance ene nipa be mienu bi e ka no ho chese adwembone asadwura sa fertilizer no a aban atete so kwesi bro ne beka na se wo ma subsidize ye no a chese wo mo mana yefo de makuafo no na branch ni nipa mienu e ka no ho wo ma fa ntrekese ne fra kadam kwan so wo ma kwa kotwegu ka mu a chese o mo de fakuti kwan no ma kwa kotonton de ama manfo wa bra ensese ekoba sa chese wo mo de tra wo man yi akoko divo adom ne ade no ma kwa kotonton eno na posifo ene bia na mpenimfo ka bo mu a wo mo de wo ma so toto fom tietie di nkomo no ene yesi fertilizer be 250 bucks you and omo SSI ya na nka womo ede ko no mo akwakotonie na ekuafo hino wo mfinfi mantemo na kwesi fori ena ne yenua ereka na edi nkomo a wo chechi nsem ede kire no ekwane a samrante emiensa etime efa so enya fertilizer bibiribe saa ene kwan kra na mpo no mo fa so ede akwakotontone wo amanfo enkru so a nyankopon fa kwama posifo ene bia na mpenimfo be mo ye chichi wunum no na kwesi fori chechi mu sei ede kire ya chi akobia o ye cocoa transaction cocoa fertilizer a transaction wo asimba so ni fi no opposite behind Church of Christ o ma soro dan yes ye friend body ono na o ye national ambulance driver o ma then call assign off until when the VNI people no security agencies no mo ko na fa mo ko to track no na towing car bi achim ntine towing car bi batwe no ana mo ko sin no nti towing car na ntimi antwe no na mo ko pe piloda ana batwe nti ona me ko na no kra ana jom de ni call police station nti so mo tie no kra for but now no they transfer the case oni body no o match no ache track no driver no any body no na kola o ni fi ho ne ye transaction no nti omo de omo nyina akọ Accra nya no cooperative fo ho pharmacy bi obobo nkro bi wo mo kan say what they call benuye so ho na kamsi ho ene wo se okonya no okofa ya wo de baba enye true on kan no kroba de fertilizer is 250 bucks our more retriever and then the car in a pictures in our I can show you the pictures of the vehicle check and to see something say something no a moment here because we'll go as if for any mercy okay for any say when you know a buying bohoka fertilizer no or subsidizing a minimum 8 and even cooperatives no crowd more 14 cedis 80 pesos a was so and 80 Ghana cedis. So na mani di we bremwa na mo cooperative for no mo ton na mo sabotage amana na say mo ye den ti na ukoko no be den na when your premium because you say all this is no be at your premium the more you get the more premium that you also get na mo tonton na bani be den when your sika for because cocoa board fund is a revolving fund na revolving fund na ye ton na ye si ye ntu akai na ye be den ye sika foforo na ye de akoto fertilizer no na just say industry no na we want to collapse it
nti mɛsrɛ cooperative one particularly one man cooperative one a ɔmo ni members no ɔmo kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ di ne ɔmo de kɔgye no cocoa board nhwɛ chairfoɔ no nhwɛ ne yie because saa nkurɔfoɔ yi ɛna ɛma saa ɛhyehyɛhyeɛ nyinaa. Abzafo we eye nana kwasi fori a woye akuafo hene ewo mfimfi mantamu na yete ne nka ne nyina eye aposifo ene bia na mpanimfo ka o mokeka bomu ama ambulance driver na cheso ni nipa mienu e ka no ho wo mo adwembone nti fertilizer na aban ede abase yemfama kuku akuafo no wo mo ede mane nkwanta akotone ede ama eye nipa afro ama mode akọ obi manso abusiafo asemi ye ni die kire de bifra to bia no yemfa enkamemo ye to akase no so ye de mo eguso a wo mfimfim mantemo ye de mo ekọ enfantemana abato mpesua so ewo mfimfim mantemo na mrasebe dwani owo mrasebe je fie ma dehye a ewo mfantemana abato mpesua so ye ma me Ophelia Mensa Hefordo na mami ena ntete abato so mpefem nsem jefa prono so chese adwadifo o mu digwa ewo mankasi mu dwom hono no omo adwama men pa adaya yese ensiesi adwuma bi ahyase a ekoso ewo eye mankesim dwom hono na emane fi se sa renovation o ensiesi no a ekoso no se etoa so se ya omo no aduane bebo wunum eno nti nenka omo ehwe ne mo se company fo be fa kwan foforo bi so na nkoma tu sa na mo no a amana boa nenka nunu mo yesense omo ebeye ne omo yesesi ne nam so ememane nyina atentesu kokko de acho momra sibigani ma me Ophelia Mensa Hefordo a jese ensem de eche kure yenua Erica nan na emra na mei wo mokukutua so na omo ekom nsem ne gumu no na obutu hono mo ne ma na ensem nie ya tanwa ya hwibo ya ja ho yiye wura wa be se da ma ko tiki so je 5cd all of baby my ya shenyugwa one about what the year for so bia lenyu kan kwa fa ye gwe mai fa ba gote nsi oto ya baby tanto ya ze what the tikabala wo fa ye gwe ye what they ya one about what to brampa what they je one about ho po mo no yin baby anamofo ya ton ado ade bia mo yin no tade wo ye ni ye wo de ma ye no wo wo wa jire wo mbu ye bia ye so ye mbu wo bi ye ntia tikiti fo wo be ka tero wo so ba ama ya na wo ye ya ye what did you think to what I made you know for fun what the fuck it's a number for your brapa ya brat pamuchao the kana would the about to know if I say so that's them Muhammad Hayu did you cry baby I'm torn now on family and no more now yen baby I told I'm cry so to top on about I can start a more baby yes no myself on my Hayu and yes I did there's someone I want one and one member you wear my hand ya to time by a day of hamo, my hamaya, Conacra, down now, and Kaya Vampire and Tumian Saha, and Saman and Nam Hamo Damala, and see a Pamochawala, one member and I'm four, a my head, and I'm for ya, yet you croy, and number you want my way to be on ye. And see ya Pamochaw, ran about now, and one jar home, no one member you will. Actually, they would escape Yapa. Over my hair, you won't run about you. Nana Mokoya, the best said is kind of what happened. Over my year, pate my head. They ain't too for some layer, maybe so about order. Then I would happen out there round about him for Sudan. You want for me away, my head. Yea, baby, and try and try. We are at me at 20. You should tie baby and no be what I couldn't find one. Why, it's one boy and one young away my hair. Some I am for ya, some one boy. Nay, ye baby, and Abusianti we eye ma no so nsamo mo de to nsam twefo anim so mate sika be 200,000 Ghana cedis ya connected to onum na ye be 2 billion abama mpanimfo so mo de kwakusisi run about wa e wo mankasi mu abre dwai edwai o mu gina mu o mo kase hwani edwai aye age se nsu anto na je so ma no aduane nyina e bo num to mo de o masem eye tiawa se omo MP ma me Ophelia Mensa Hefordo we sika no aba na nye run about ni be hia e dwa no a e no wo se mo de konam de
medical CC we ɛyɛ man nsɛm a wɔn ɛde ɛto dwa abusuafo ɛmfa mo mfiri ntintin mantamo ne ɛmfa mo nkɔ apue mantamo Kofodua abɔnten ɛso na Kofodua ɛde mo kɔ no ekuo bi yɛ from sɛ concerned citizens of Kofodua no wɔn kyerɛ sɛ efiri yampɔnten mmerɛso nie wɔn akwan nyinaa yɛ wɔ Kofodua New Dwabin South ɛne New Dwabin North nyinaa nyɛ ɛma mo to wɔn ne yɛ nto obi anim wɔn abɔ no a na nkɔmɔ fi sɛ mampanin na do dan Akufo-Addo be di president deɛ ɛda sɛ boɔ sɛ da yɛ ne a nka akwan a ɛwɔ Kofodua New Dwabin South abaton pesua so ɛne New Dwabin North abaton pesua so no wɔn hwɛ siesie di ama wunum nanso mfie nsia keka kɔnso nie ɛna kyɛ sɛ kwan yi asɛ di ama contractor asɛ ne contractor ba asɛ kyena wɔ ba kyɛ sɛ basa saa ɛna wɔn nenam so na saa concerned citizens of Kofodua yi ekoe mu kyɛ sɛ dodoɔ no a ɛyɛ driverfoɔ ebi nso so yɛ adwadifoɔ ebinom nso so yɛ akyerɛkyerɛfoɔ ɛna wɔn ti si mɔntene so a kyɛ sɛ yɛkyerɛ paa na ɛkyɛ kuro yi na ɔpɛni kɔbla God's way a wɔno ɛna yɛ pɛni mpa da wɔn ma no ɛna ogyina wɔn anam de nsɛm wei ɛto nsɛmtwerɛfoɔ anim. Obi biara woyɛ member of this community ɛnyɛ zongo kɛkɛ Efidiase, Asokore, Susen, Adan, Jumapo, Nyami Krom, Apankwan, Agavenya, Agogi, Pipeline, Metimi Buboni, Jumapo Fonina. Mesama Yame de say, Baby Amabubonina, your representative Bako, or Benya Waha. Na mesre some message ni enko that yedamo say your friend on my day moba na mo anka samudi mani aba dan aba ho akwan no yet radio so ne ka obi fo se bia ye dwan no ma na ye se obi din ba mo ba ye no mo ba hu se kwan no wallahi kwan ne den enye mo se de ka se bransa na nam so no zongo market kwan na ye jegu aye basa no ye be ye die wo kroma no mtia ye hia common road o man yen na fe baby akwan ne ye deda no e na de asphalt guso se de be ye amanfo ba kroma ye fo so Kofodua efe aboa Messi, ọtí yẹn ọsẹ nye Kofodua o. Kofodua ni zongo apenkwan simpom yensa Afidase ani ni Kofodua no. Abusuafo nti wei ɛyɛ kɔbla God's way ni yɛte ne nka ne no akyiri twafo hene a ɔwɔ New Dwabin Nana Obiri ɛyɛ Sompa ɔtɔ so mmiɛnsa wɔn nso so ɛde nsɛm sɛ etu yɛ nim. Ohwɛ ɛkwan a efiri petro wala tete petro wala kwan yi efie bɛyɛ ɔha ɔmo kwan ne da MPP ba saa NDC ba the same thing ada kwan nyame kuabu kwan asokor kuma zongo ahefa ɛkwan ni nyina nyɛ ɔmo ka so ɔmo yɛ kwan yi efie bebree deɛ tia na tie eti yakwa drivers wodo ye adwen say kabeto dabi no ka bi etu ye maka bi enko na aban no wan siesie kwa no a yeso ye enko dabi fo enko dwa Sompa FM Abusuafo anu akyire Nana Boateng Kofodua abɔnten so Eastern Region Assembly ye kan you taxi driver for wo hodo mu nyina ɔdɔ ɔma no sɛ chairman ɛso so ɛde nsɛm sɛ tu yenim sɛ du baabi a ɔmo gye no wɔn mo ntiaseɛ ɔmo ana sɛ contractor ndi kotali abegu fa no wɔkɔ bosome kyɛsɛ wohu ne bio ɔma yɛ dede sɛ yɛnu bo nsɛkyina no wasa so aba no ɔde kakra so no aba betwi fa no wɔkɔ kyɛ sɛ ɔmo hu ɛkwan no koraa ne sɛ ne fare baa ne sitie koraa Kofodua taji branch number 1 chairman mo busa me fa elole kwan wasem emre bi na Kofodua town road na nye but right now make us idea oba Kofodua township wa omu guso ya asfalt ya kwan ne de ye omu bo mo modin se kwan no omu guso ya eye na mo so fa okafa agavenya ne kole content ni town ni magazine mu dia atoche makakra nyina ye Sompa de meka se ye dia na matwa kontompo agavenya kwan no afi ne mahu so mu twa so New Town enye okɔpanto ase ni Dominion City a ekwan ni nyina ase me betwa mu kɔ magazine eno so ekwan ni nye enti empanyifo bɛbɔ mɔde no ma boa em sɛ ye di fi baabi ni kodu baabi owie Kofodua kwan a efi nkurakan kwan sei enye
Abzafo nti wei aye poema ntemu ene yekoye kufodu abonten so adrabafo adwadifo achechefo chese kuruma ni nyina ene tisi montere so ye che ni nyina ye omakwan a atete apansam chese ofaso a emfa na ase contract baso ne contract baso china ewumu a no de ku Italia betwifa no wokọ montene nka biu ene na abusua no mo kasa ho no ye gina we so na no pay nsemo ebobo no de besom no ye de mo asi haseni asore amama hene ye dubu achi asaso atrase biu ade ache bia dwumadi atwaso beden ede na ya bo amali bia boga sedan koma kosua somoa wonne chinchin fidie ndi maamia no pay systematic so ene de yen Eco TV no so yesemo for penny ene asante ye bo Benedict yadamase ama monitor enyado.